Ɔba kootu amansa a wɔapra atete mpo na ne fa te sɛ gyama wɔ ha. Hwɛ, kootu amansa gya asa aboafo a okura Twerɛ Kronkron no, wɔnhu kyɛn kusi a ɔnom wii. Ei, Amane. asɛm no mu ayɛ hu. Yɛnkɔ. Wo ara mu yɛde wo mane na wogye amane deɛ. So ate aseɛ? Hwɛ, kuro yi a woduru mu, yɛretwe, yɛretwe nana fam na ɔgyaa bisa sɛ kuro yi mu dwo. Yɛtwe wo fam akɔgu so mu hwɛ no mempra me. Sɛ, ɛ, ma menka no to wo ase sɛ, kuro bi wɔ a, kuro bi toa so. Wo ara mu yɛyi wo agorɔ mu sɛ makae no. Pia oo, mpichirimpi ne mpatrampa ne kwankwan kyerɛbi ne kyerɛbi amma ne kyerɛbi bɛdi ampɔn. Otwaa me aduasa sɛ obi nka nsɛbɔ ntafrɛ. Kwaku Ananse a ɔno deɛ wotu no kotokuo mu a ɔse tu mu nyansa. Woyi wo nsa nso ɔse yi mu nyansa akɔka nsɛmhunu atafrɛ ama Kwaku afa ka oo na nnɛ ɛka na Kwaku fae hwan na ɛde bɛsoɛ no? Sɛ munya hu sɛ ɔsahene regye adwa na mpanyimfoɔ atwa ne ho ahyia a na ntɔkwa no wonte hwee sɛ wei sɔɔ me. Me deɛ a meyɛ ara ne sɛ agorɔ nie ntɔkwa nie bom ne yɛnkɔ. Ɛnna yɛba bɛhwɛ deɛ ɔba abɛsoa Ɛyɛ ɛka a Kwaku Ananse kɔfa firi Mfitirimpi ne Mpakyerɛ Apaw hɔ. Na monkae sɛ, abusua a ɛde wɔn aba yi de akansi aba. Ɛberɛ a wɔhyiaeɛ no, ɛyɛ yɛn nua Nana Gyabi ne Mister Obeng na ɛhyiaeɛ. Ɛna Nana eh, Mister Obeng tɔɔ so mmienu, menkae sɛ wadi ntwo. Ɛna saa na yɛn nua Esther Suman, eh, yɛn nua baa Esther Suman ne Philip Suman nso hyiaeɛ no, yɛn nua Philip tɔɔ so mmienu. Deɛ sɛ nnipa baanu yi a yɛde wɔn aba yi yɛ wɔn a wɔatɔ so mmienu. Enti yɛba abɛpɛ deɛ ɔbaa bɛtɔ so mmiɛnsa, yɛaka nsie. Enti ɛno na saa berɛ ɔsahene ne ne gya mpoma ne Pope yɛatena ase yɛde ɛbɛ yi rebrɛ mo. Na abusua, montena ase na montaa mu kutuu. Mpanin se, sɛ mpanimfoɔ aba mu gu a, ɛhyɛ mmabunu deɛ mu. Nti nnɛ yi, nkwadaa ba mi ahu sɛ abɛbuo mu sahene sɛ daakye menni hɔ a, ɛkyerɛ sɛ masiesie n'akyi yie. Nti gya mpoma ne Pope, saa berɛ yi dɛn na yɛrekɔ? Sisi biribi na afei pere gya ne yɛnkɔ. Yoo, sɛdeɛ ɔsahene asɔreba reka no, ampa, ɛnnɛ mmɔfra yi wɔbɛyi aku agu awia mu. Na nkwadaa yi akansie no deɛ, ama akɔ akɔsi ɔhene Nebukadnesar daeɛ bi a ɔsoeɛ. Ɛnokorɛ. Ɔso ɔsoo daeɛ no, na nantwie nketewa no rememene akɛseɛ no. Ɛyɛ ɔhene Farao. Farao nso saa daeɛ no, mo. Ɔse nantwie nketewa no rememene akɛseɛ no. Ampa, berɛ a yɛ mmɔfra yi tena ase no, yɛhu sɛ Bere a Asuman Philip ɔne Esther Pokuya tena ase no, Asuman yɛ nantwie kɛseɛ no, Esther ketewa no wɔmene no. Saa nso na ɛyɛ Mr. Obeng ɛso na n'agya bi ɛso hyiaeɛ no, n'agya bi ɛɛ Mr. Obeng ɛyɛ ɔpanin ɛyɛ nantwie kɛseɛ no. Nanso ɛso ɛɛ ɔmene no ɔmene no ɔmene no. Eti dan na ɔhene no so yɛ no abam abam pɛpɛɛpɛ. Eti ɛnɛ yi yɛba bɛhwɛ. Eh, first and second and third. Na yɛka mu nyinaa sɛ dwumadie yi ɛyɛ yɛn papa Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ Engesi Abukyima mu ɔno na ɔtaa dwumadie yi akyi aha ɔsɔ yɛ asene a ɔwɔ ɔwɔ US Engesi yɛ Britain mo mo US medanso papa etu ɔno ɔwɔ US Mr Yaw Bismarck Yaw Agyapong a ɔba Ghana nso a Koforidua bɛtɔɔ mu. Ɔno na dwumadie nyinaa ɛsi ne serɛ so. Na Ghana man mu ha nso so deɛ, ɛneɛ ɛyɛ Gyampomani Pope ne m'agya Asɔreba dwumadie no ɛsi yɛ serɛ so. Yo, yɛnkasa ɛnkyɛ ne yɛnkɔ akyi kora mpo no, na ogya mum sɛ ɔka yɛ mmɔfra ase no. Pope, deɛ mema yɛn ahwɛfoɔ nyinaa te aseɛ ne sɛ akansie no mmara wɔ mu. Seesei ɛberɛ a yɛde ma wɔn yɛ sɛ wɔtumi bu ɛbɛ no wɔ ha wie a, na yɛama wɔn ahome so. Na yɛakɔ ɔfã a ɛtɔ so mmienu. Oh, wei mpo deɛ, ka mɛsrɛ wo kakra. Wei mpo, wɔyɛ mmɔfra deɛ, mpanimfoɔ deɛ no. Dabi, dabi, dabi. Mpanimfoɔ deɛ, yɛbɛkɔ 100, 100. Te aseɛ sɛ, sɛ wonyini, wonso mmerɛ tu a, yɛnsra sie. Ɛyɛ bɛ akansie. Anibɔtɛtɛ num na ɛde ma wɔn ntɛm sɛ, Ɛno deɛ, ebi na nwura a, ɛbɛkɔ. Nti Pope, hwan na ɔresi dwom kane? Si bi kyerɛ Philip menkɔ. Philip, wowɔ hɔ? Mewɔ hɔ. Kata w'ani te. Makata mate. Wohunu dɛn? Menhunu hwee. Mpanyin se, Yɛanda a, yɛnso daeɛ. Wo m'ani so ma me nti na atwe mmienu na. Yɛde anaafoɔ na ɛpere dablɛ. Anyɔnko, anyɔnkogorɔ nti na woakɔtɔ anya tire. Deɛ ɔda anaafoɔ nsuro mframa bɔne. Hu m'ani so ma me anaa wode me hwenem adane abɛ. Mframa bɔne, yɛde ntosua na adwo ano. Funtumfu na mfua ne dɛnkyɛmfo na mfu. Wɔn nyinaa wɔn afu bom nso wɔn didi a na wɔn fom. Kwaaten, Gyaaten, Kyerɛmaten ne Adɔnten tuu kwan tenten kɔɔ Mampɔnten kɔdii asɛm tenten a ɛto antwa da no. Ɛnyɛ sɛ m'asɛm na ɛwɔ o, na mmom ewiase yi mpanimfoɔ se, sɛ pete ansɔ hyɛ ntwewa bo a, abofono mpa. Kɔkɔsakyi, ɔsɔre no Kwasi Apɛ ni nkyɛre. Hwɛ, We won't sit down for a shadow tree to grow outskirt the town, to accommodate a finger of plantain for a wild mouse to eat and turn fatty, knowing well that we don't eat it meat. Mpanyin se, Yɛntrɛw mma dua dumfra ne mbesi kuro kuro tia mbɛda ne bosom bɛgye bɔde abɛtwa mbɛti mbɛ kɔkɔ ma abotokura ne efi mbɛdi nkɔdɔ saa deɛ ablɛ nwene nam. Bankye nya a, ogya na ɛbɛkyerɛ. Hwɛ, bankye sɛ ɔse ɔde si no po na ɔnka ho nsa ɔma sɛ ne mu. Ɔkɔsakyi, ei. Ɔbaa bɔne, ɔbaa bɔne, sɛ ɔbaa bɔne kra wo sɛ ɔɔkɔ ɔɔkɔ aware a, sɛ mpɛ ntɛm fa ne dan hann. Hɛ, ɔbaa bɔne asɛm ka, ɔse bɛɛma noa bi, ɔbaa nso noa bi. Kontompo, sɛ kontompo ni sɛ ɔne wo bɛforo dua a, ma ɔno di kan mforo. Hwɛ, hwɛ de kaneɛ, ɛfrɛ ɔko. Kɔ, kɔ, kɔ. Hwɛ, sɛ wontumi okuro bonko adabɔ osu a, yɛwale ne baa no mu okua. Sɛ obi, sɛ obi bi nya abobɔ ni anka wobɛtɔ akuma ma no efisɛ adeɛ ɔyɛ owuo Hwɛ, me kosibɔ, mesi, mesi dan si kwan a ɔbene kɔmfɔ nɔkye fa so kɔ ne bam. Obi awiawia ne ho akɔbɔ otumfoɔ amaneɛ, na na amfrɛ me, na megye ban na abɛfa ɔkwabu mu a ɔse mekɔbɔ odikuro amaneɛ. Ade a ɔkraman hu a ɔbɛkɔ so woo woo woo, na agya mo ahu a na obi n'ani agu so sɛ agya na Kraman, ɔkɔ. kraman, ɔmpɛ ne dompe a, na ɔnka sɛ akokɔ mbɛfa nkɔ. Kraman, sɛ kraman si sɛ ɔde ne kotodwe bɛdi n'anim ɛrepempem de anka ɔde bɛdi n'akyi. Sɛ kraman, ɔde abufuo fa kosua a, bɔ gu n'anum. Sɛ korɔno nti na wotɔn w'agya mmoa firi fie akɔtɔ ɔkraman deɛ, ɛnne meka kyerɛ wo sɛ gyae efisɛ agya mmoa ne ɔkraman, mo nyinaa yɛ Hwɛ, akorɔmfoɔ. kraman korɔ no a ɔka n'asɛm no a yɛbɔ ne din anaasɛ yɛbɔ ne nsamena frɛ no sɛ abusuapanyin Atakorata. Ɔse ɔrepɛ n'agorɔ den nti na ɔne ne mma redi agorɔ na ɔde n'akyi ato fam. Dua bɛn na etue? Dua adwamanfoɔ na ebu tɔ kwa mu. Dua kora gye mframa a ebu. Hwɛ, ma menka no te wo ase sɛ, sɛ wo ti so na nyansa nni mu a, ɔkɔm blɛ. Dua esi nsuo no nsoro awɔ. Hwɛ, wobɔ w'ani akyerɛ ɔbakwasia a ɔbɛdwam no, ɔse wobu no anikyeɛ. Dua no aba na ema yehu dua ɛne di Dua no aba na ema ne di Dua no aba na ema yɛde hu dua korɔ. Hwɛ, ɛnam dua so so na nwoma hunu soro. Dua nyinaa bɛtena ma yɛde nea na ayɛ soduro. Hwɛ, ma menka no to wo ase sɛ, sɛbisɛbi, mprɛ aduasa, deɛ ɔtumi kɔɔ Kumase kɔfaa Nana Sɛi Tutu yere no, ɔfa Ntim Gyakali Yila Obunu Sugyani. Dua no nyin na ɛpo ɛbɛ mu. Hwɛ, ma menka no to wo ase sɛ, Philip, wo ne me na ahyia no ato wo bo. Hwɛ, wo nsa akyi bɛyɛ ɔdan te sɛ wo nsa yam. Ob, sɛ ɔbɛyifoɔ kɔ ayie ase a, ɔda ɔbonsam fie. Magyina nkɔnsɔnkɔnsɔn so ato kootwi ama nsɔtoa ma bi apue agu Kwabenafo tiri ho, na se yɛnyi ma yɛ, na koterɛ Taliban na mede abaa kowae na na bɛma me ma ɔpiafo. Sena nso ɛ, saa sono awia so bɛyɛ. Hwɛ, ɔkɔmfo Abena taa, sɛ ɔde kɛntɛn kɔ nsu a, ɔkɔmfo Kwabena ta nkoa ne tirim de kɛn, sɔneɛ sa bi nom. Apɔnkyerɛni sesa nkoa ntɔ nsuo hyɛ mu anka onim sɛ nsuo no egu mu a Hwɛ, ɔtɔ. ɛbɛ wei, efiri ɛyɛ me ara me papa AK-47, ɔna ebu ne bɛ se, hwɛ, tortoise, back player, front player, where to play, akyekyedeɛ, n'anim da me, n'akyi da me, ne fa ne yɛ nto. Nsuo taa apɔnkyerɛni a ɔgye woɔ. Sɛ wopɛ w'akyekyedeɛ mogya dodoɔ a, wode nsuo fira. Sɛ w'ani nkum a, so wonya baabi nnɛ. Ani bɔ a, ɛkɔ tirim. Sɛ wobisa obisafoɔ nyera kwan. Hɛ, ma me so me ɛ, ɔhɔhoɔ, ɔnto abɔntenpo mu. Abɔdwesɛ, abɔdwesɛ bɛto anintɔnwi. Hwɛ, na me kɔn si bɔ. Abɔdwesɛ, ɛ, anintɔnwi a mede firi awoeɛ baeɛ, madwiri agu, na abɔdwesɛ a mebɛfra no wɔ asase yi so. Asamando yɛ ɔman papa, asamando nyɛ ɔman papa nti sɛ obi ɛkɔ a na watene. Asamado kooko, sɛ yɛde nkyene na adi o, yɛde asikyire na adi o, ateasefoɔ biara nnim. Patapaa abrɔto yɛde mmara na ɛworɔ. Woforo patapaa hyɛn a, wosi ɔsotorɔ nkwanta. Ohia na ɛma nipa yɛ patapaa. Hwɛ, ma me so membrɛ. Ɛnam, ɛnam asetena pa a akokɔ bi deɛ, ɔne agya twum tena nti na yɛfrɛ no akokɔ antwiwaa. Sua, Sɛ ehia ɔkorɔmfoɔ a, ɔdi berɛ aduane, na akyire ɔnya baabi gyina no abɔ ne ho Hwɛ, asu. akokɔ antwiwaa, ɔse sɛ nnyina boɔ bɛfa no ho adi deɛ anka akoma nti ne ti. Adeɛ a ɛde gye ɔwuo ani wɔ kurom, saa ade korɔ no ara na ɛpam no firi kuro no. Hwɛ, sɛ ɔhene, ɔte dwabɔ ase na ɔtu ɔnkɔ a, akyerɛmafoɔ na ɛnyane no. Mmirikisi a nananom antim andɔ no mfrɛ nsɛmampɔ. Wotu no tia kɔkyɛ ɔhene tia, ɔtiatia ne mpaboa mu tia bɛda wo ase tia. Wopo so numa ate ne kankan. Hwɛ, ma membrɛ, me nso menka no nte wo ho ase sɛ. Ka kyerɛ no, ka kyerɛ no. Hwɛ, ɛɛ, Philip, w'ataadeɛ a ɛdɔɔ wo no, ɛna ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛteteɛ, ɛhyɛ aseɛ firi w'amɔtoɔ mu. Sɛ dua, sɛ dua kye a na ɛmmuiɛ. Hwɛ, baabi ani Kwabena Mensah, ɔwɔ blade mpempem so, ɛnam ɔdɔ asɛm nti, ne yere amotoɔmfoɔ, ɔde ne se na ɛkeka. Sɛ ntoma, sɛ ntoma. Obi nnum aduro ma ayeforɔ. Hwɛ, ɛyɛ wo ara wo wɔfa, Pope, ɔno na ɛbuu bɛ wei kyerɛɛ me. Ɔse, hwɛ, wo so bi, wo yere so bi, wo ba so bi, anso nea ɔkɔsrɛ na ɛbɛyɛ wo dɛn? Sɛ onim na fie so ba nka wahyɛ dadeɛ kyɛ. Hwɛ, ma me so membrɛ a menka ne te wo ho ase sɛ, kɛtrɛma so mogya, yɛɛ me ne bi ne yɛ pe bi gu. Yanom pɛ na mfunu ara wie nti wɔn se mm wei deɛ ne abɛ. Ɔwam kese bere ko ata, ɔse ɔnya obi amena kɔse anɔkye wakufoɔ sɛ, ɔngyae tɛno no awawaɛ na ɔmpɛ dwuma bi ndi efisɛ na ɔdi dwa na ba no koraa kokoram da ntirim. Ee abusuapanin, sɛ ɔba bi kunu awu na wopam no afiri fie a, kae sɛ, sɛnea atikelekele ne titi yɛ afudu hwirihwiri, wo nso Sɛ yafunu bɛpae da bi. w'abusuapanin, ɔsoma ɔhweehwee kurom so kɔtɔ adeɛ bla na wamma wo hwee a, wokɔ wo ba na wamfa hwee amma wo, ɔmmisa wo hwee. Sɛ akokɔ huri, akokɔ baatan huri tra agyasamma na ɔngya ne mma wɔ akyi, ɛnna ɔhu ne kwasea a wayɛ. Hwɛ, ma me som mbrɛ, hwɛ, akokɔ ba a onnim akorɔma da no, ne sunsum tɔ ne so, ɔhunu sɛ n'atamfo. Sɛ ɔbaa dwonsɔ ɔbarima dwonsɔ a, ne nsam fɔ. Sɛ wobutu akokɔ ne akorɔma wɔ kɛntɛnkrɔma mmisa akyiri asɛm. Sɛ ɔbarima hwe ase a, ne bɛmma na ɛpagya noɔ. Hwɛ, ma me so, sɛ ɛtwo, ɛduru wo a, ɛnna ɛpɛ ne dɛ nta. Sini awiei na ɛbɛhu kyale. Hwɛ, sɛ wohyɛ. Hwɛ, sɛ wofa ɔpanin mpaboa hyɛ a, ɛdane afidie yi wo. Ɔkɔwensani biara, ɔsɛ ne kɛtɛ wie ansa na wakɔboro. Sɛ ɔkɔ ɛ, ma menka no to wo ase sɛ, hwɛ, ɔsɔfo, sɛ ɔbɔ mpaeɛ ama bɔdamni a, ɔnkata n'ani mmienu. Daabi. Sɛ akwadaa hyɛ mpɛ ne ti a, ata ne ti. Nokorɛ. Hwɛ, ekura kwasea, ɛ, ekura ka, ekura kwasea na ɛgyegye n'ano sɛ ɔne agya ma ɔbaatan bɛko. Sɛ owura, wo, sɛ owura firi wo kurom hene abɛn a, woyɛ ɔbɛdwa ase. Hwɛ, ɛbɛ wei, ɛfiri ɛmea mpapa ɔfa Blackie hɔ. Ɔse me ba a menka no to ho ase sɛ, hwɛ, ɔdɔ kɔ ne ɔdɔ wɔ, nti na me kurom nwene so number two fɔ mmeranteɛ, ɔmo kɔ number one, number three mbaa pɛ, nyɛ sɛ number two ɔmmaa ni yɔ. Sɛ ɔhyɛ kɛntɛnkye kɔ eyi ase a, ɛbɔn wo twene ma wo sa. Hwɛ, ɛbɛ wei a ɛdi so yi, ɛfiri ɛyɛ yɛ ara yɛ papa a ɔ, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn, ɔorganizee program wei, Mister Bismarck Agyapong, ɔno na ɛbuu ne bɛ se, yɛde kwaseɛ sika na ɛsiesie kuro. Nokorɛ. Ntontom didi adi bɔne a ɔka mpa so. Hwɛ, wofa nwansena ho abufuo a, wobiri wo kuro. Sonkro nso a wɔ me mpɛ, me ne onya deda mpa yi so, aka me ne wo akyɛ wo sɛ nyɛ me a misa nto. Sɛ ntontom, ɔbɛsi wo hwewa ho a, yɛmfa ahoɔden na ɛku no. Dabi, dabi, ae, si biribi kyerɛ ne yɛnkɔ. Sɛ wɔ w'ani agye, si biribi kyerɛ ne yɛnkɔ. Sɛ wode kɔkɔnsa ma yɛkum aboa agya mu afiri fie a, kae sɛ nkura na ɛwe wo nam. Sɛ atee si na kakahini si a, na yɛbɛhu deɛ ne ho ɔnwam. Sɛ ɔpanin antumi antena ne konwa so yɛ, twe firi n'ase. Ayuo nso si na sɛ wansane Ayuo si na sɛ wansane si nso a, na yɛbɛhu deɛ ɔwee Nana Aberewa Nkrumah. Adwene ko na nyansa nko. Tu kwan tenten ma Nkrumah sene. Nokorɛ. Akokɔ mpo bɛdi gya na ɛworɔ. Nkrumah, sɛ ɛwɔ akye ne wura korɔ ɔkoa ne te. Kootu ama Aba kootu amansa a wɔaporo atete mpo na ne fa te sɛ gyama wɔ ha. Hwɛ, kootu amansa gya asaboafo a okura Twerɛ Kronkron no, wɔnhu kyɛn kusi a ɔnom wii. Ei, Amane. asɛm no mu ayɛ hu. Yɛnkɔ. Wo ara mu yɛde wo mane na wogye amane deɛ. So ate aseɛ? Hwɛ, kuro yi a woduru mu, yɛretwe, yɛretwe Nana fam na ɔgyaa bisa sɛ kuro yi mu dwo. Yɛtu fam akɔ kuusi mu, yɛtu fam akɔ kuusi mu hwɛ no mempira me. Sɛ, ɛ, ma menka no to wo ase sɛ, kuro bi wɔ a, kuro bi toa so. Wo ara mu yɛyi wo agorɔ yi mu sɛ makae no. Saa, Kala Hwɛ, beat. ɛno. Yɛnkɔ. Hwɛ, ma menka no to wo ase sɛ, Donoko deɛ nea, ɔse anwene ne to anwene ne ti ama ne nsɛm susuiɛ aka ne tirim. N'aso yɛ den, n'akyi yɛ den, nti na aboa preko anya nwoma no. Hwɛ, ma me so membrɛ, sɛ yɛrepɛ ɔbaa kokodurofoɔ abɔ n'aba so, na yɛahyɛ eh, yɛasa nto aniwa, ahyɛ wo ne baa tumi gye abasobɔdeɛ no ma no yɛ yie. Ɛnyɛ tuutuu ni ɛnyɛ tuutuu ni ayi ase na ɛkɔhwehwɛ okunafoɔ. Hwɛ, ma me so membrɛ, hwɛ, amaneɛ mahu, yɛmfa ntutu ka. Dabi o. Sɛ ɔbaa de nsisi kasa kyerɛ ɔwɛn, ɔde atopa na eyi n'ano. Apia. Yoo, ma me so eh. Sɛ wosɔ akokono to a, ɛna wohunu nasa. Atete akwaku da mpɔn, se ne nsa nso adupɔn, ɛso da wofrɛ adupɔn. Ah, na Philip, woanyɛ nananom amanneɛ, adane akosi dɛ yɛafrɛ wo mpanyin anim. Wogyina nananom anim wɔ asɛmdibea, wobɛpɛ asɛm papa bi aka akyerɛ nananom ama wɔn bo atɔ wɔn yam no, ɔmpɛ asɛm papa bi nka sɛ, ama ne kɛntɛm a, ne bo yɛ sɛn? Sɛ odidi wo a, ɔde wo nkoni ayɛ wo ma, wofɛre w'ano. Hwɛ, ma me so membrɛ, ma menka ne to wo ase sɛ, mekɔ osibɔ, makoto ɛpo ano agya me nan, nsu anka me to, na asase pɛsɛɛ so. Ei, ɛno nso ehu. Aboa nantwie si Aboa nantwie si okra n'ahoɔden na da ɔbɛwu ɔda aprɛ ɛso n'ani ba ne ho so na sekan da ne kɔn ho ma yanka. Aboa bi atu mirika ne ntwe nko akɔtu bi a ɛso abɔ dam. Mmoa mmoa nnoma nyinaa pere kɛseɛ furu pɔnkɔ nko akɔpere bi ada na adesoa bɔ n'akyi. Hwɛ, gyebisia ho, ɔbɛtwa nsu a ne mfiri mmabaa. Aboa nantwie sɛ ne su na ɛyɛ nkwaseasuo ɛna ne nam deɛ ɛnyɛ kwaseanam. Gyebis gyebisia korɔ no a mekaa n'asɛm na wantumi ambu bɛ no, mesɛ yɛbu bi aka ho. Hwɛ, gyebisia o, ɔse ne nsa nhyia wɔ dum mu nso Nyame boa no ma no foro. Mɛfa me mpene me mpene asi akronkron no maso adwendwen ne anwom de kyɛw pa bɛsi ne manya m'asomdwoe. Hwɛ. Ɛbɛ no, ɛbɛ no. Montwɛn. Ɛbɛ no. Ɛɛ petetu. Ɛɛ ɛyɛ pete. Wei odi kan gu. Suman sɛ. Adi ɛsi kan gu. Ayi Ɛyɛ petetu. sɛ nhyia dua. Saa. Edin na obu yɛ ne din Saa. abɔ na aba abɛka so. Saa. Wo deɛ no yɛ petetu. Ɛyɛ petetu. Ɔte petetu. Hwɛ, sɛ woto petetu a, wosɛe w'akora aboɔ. Ɛnyɛ hwee. Sɛ- Momfa no ngu hɔ. Yɛnkɔ. Sɛ kuro bɛbɔ a, ɛhyɛ aseɛ firi akɔnsafo afikyire. Hwɛ, ma me so membrɛ, sukuuni aba yi odi ne ho ni, ɔne sinsire okyerɛkyerɛni ablɔ bɛ. Deɛ nokorɛ. Sukuuni abaayewa o, a no odi ne ho ni no. Ɔno wante. Ɔno ɔsensɛ akyerɛkyerɛfoɔ aborɔ bɛ wante. Mate. Wane yɛnkɔ bia. Si dwom ne yɛnkɔ. Kube no soma me a na ɔde me hwenem adane ade. Hwɛ, kube, esi apemfoɔ kurom kwa. Gya me kwan na wosan me ho. Oh, ɔmo si petetu. Dabi ɛma. Dabi dabi twɛn mo ntwɛn mi kyɛn ɛyɛ mmienu humani soma mi ɛyɛ mmienu mo ntwɛn. Yɛ wɔ humani soma mi tina twi mi nam o. Ɛno ɛna ɛdi yɛ. Humani soma mi a. Ɛna mi hwene ma yɛ. Eti ɛma. Deɛ na atɔ fam. Dabi, wo no deɛ na wotie. Deɛ na wotie. Dabi na me startee humani soma me. Yɛ startee na me me hu me bɔɔ humani soma me. Wa sɛ wa na abu bɛ. Ɔno ana agye atum sɛ obu bɛ. Nti wo bu yɛ sɛ deɛ na woka. Wei yɛ humani soma me na ɔde me hwenem adane abe. Baako no yɛ humani soma me na wo Tina twi tina twi mi nam o. ɛhɛn. Dabi nyɛ no na ebu yɛ yi. Ɛno na me bu first. Nyabotrɛ yɛsi adeɛ agu yɛn na egu yɛ. Ɛyɛ akansie ɛyɛ wɔn tutu di tu. Hwɛ, ɛɛ Philip, ma menka na te wo ho ase sɛ, wo ne Koosibɔ na ahyia no. Manso a ɔrebɔ dɛm a wammɔ kɔkɔɔkɔ, ɔbaa he wamma no akonwa a ɔno ankasa twee akonwa tena so no. Saa manso no, yɛfrɛ no Mansorufoɔ Nkoankɔ. Na saa Mansorufoɔ Nkoankɔ no, sɛ ɛbɛsoɛ wo a, yɛde mmara na ɛtutu no, ɛnyɛ nkonyaasie. Gya me kwan na wosa me ho. Agyegye wo tirim ahu. Aba o. Yɛnkɔ. Deɛ ɔtwerɛ yɛ mfomsoɔ a, deɛ ɔkenkan nso yɛ mfomsoɔ. Sɛ ɔba mpɛ ɔso kurom kwan wa. Mfomsoɔ nti na buroni atwerɛ dua na ɔde pepa deɛ ahyɛ no to. Wotu mɔmɔne fo na wotu wotu agyamafo na wotu mɔmɔne nso fo. Hwɛ, ma me ma menka na te wo ho ase sɛ, hwɛ, sɛ sɛ wobɔ adwe wo nsa puo ma koro a, woyi no mmaako mmaako na awie. Sɛ wotu agyamafo na ne bɔdua da ɛman kɛntɛn mu. Hwɛ, ma me so membrɛ, sɛ wo ne kraman kɔ afuo mu a, monkura safoa nso, moba fie a na wadi kan fie. Sɛ ɔpɛ ɔyere a ɔyɛ nwa a, yɛ a hwɛ w'ase baabi. Sɛ wopɛ ɔbaatan ne no da, na ɔse twɛn ma ne ba nom wie a, na ɔnhyɛ wo mmerɛ tenten biara. Sɛ simpa nkyenam anim gu ase a, ebi ka yɛn amansa dɔko. Sɛ dompe sɛn bompe, na dompe sɛn simpa a, yɛnyi bompe dompe ngya simpe dompe. Wokɔ Ekuoku Agyenkwa te ne maame funu ho tie no so ose Agyenkwa ma me nkɔ ɛ, sɛ anka Ekuoku Agyenkwa wɔ nko ɔden ma obi anka ɔbaa ɔte ne maame funu ho tie no so. Hwɛ, ma menka no te wo ho ase sɛ. Wo ne me Koosibɔ na ahyia no. Ɔhene, osua sɛn koraa, baakofoɔ nsoa no o. Wobaa yi da nkwanta, ɛte nkwanta, ose da nkwanta, kyerɛ me nkwanta, anka da nkwanta, nim nkwanta, anka woba ɔte nkwanta. Hwɛ, Philip, ma menka na te wo ho ase sɛ, wokɔ akye agya ma mente sɛ wo nsa da ne yam. Aboa nwo ase o, ɔpɛ obi ama ɔkɔ ka kyerɛ mbaa nyina ɔmo dwale dɛ anka twɛdeɛ twitwa ɔmo moto ɔmo si ma ɔmo hɔ ɔmo efisɛ ɔno nwo one pɔr dɛ aduane so kra ne ho bɔn. Sɛ wo so wonni funu na wokɔsie na wotua tope so a, fa na ɛdeɛ woba fie a wobɛdidi. Yɛnkɔ. Sɛ wo nuabaanom ne wo ne sɛ wo nuabaanom wɔ faase no bɛyɛ yie a, hwɛ w'akonta abrabɔ. Ɛno nso ka ho bi. Hwɛ, sɛ wokamfo wo nuabaa atofo bebrebe a, adwemmɔne ba wo tirim no nsisi. Ɛno nso bɛyɛ asɛm o. Yɛnkɔ. Sɛ wo nuabaa serɛ soso a, na ɛnda wo so. Dabi. Hwɛ, ma menka no ato wo Ka ho kyerɛ ase no. sɛ, ɔwɔ n'ahonyadeɛ yɛ kuromani ya. Ah, pia o, na so ameda. Yɛnkɔ. Sɛ wopɛ sɛ w'aduane yɛ wo dɛ a, ayɛ a ma ɛkɔm nwe wo. Hwɛ, atɔwrenkyerem a esii obi maa so, ɛnna sansani sansani bi hwɛɛ so de yɛɛ amanneɛ baa fie. Nokorɛ. Ɛyɛ, kɔ, yɛnkɔ. Hwɛ, sɛ obi to gya hyew ɛno a, to bi hye no to. Woantumi annidi a, ɔno nso antumi angya ne nan. Na sɛ obi nkɔ serem nkɔti fraw. Dabi ensi koraa da. Hwɛ, me kɔn si bɔ, menkɔ nwuram nkohu nanka, ɛngya nanka, ɔmba fie mbɛka sɛ mehu yanka. Yee, yee na nwuram kita krantɛ po, yɛnyɛ tiri ntwa, na wo a wokita ababaa. Nea deɛ ɔde kɔtwa wura, ewura koraa de bɔ ɛnte. Yɛnkɔ. Hwɛ, ma menka no kyerɛ wo ase sɛ, Akyerɛ no. ansa na aberanteɛ, ɔbɛkyɛ aberewa bɔne bi adeɛ, na ɛfiri nna no a ababaawa sɔɔ no bi nti. Aberewa bɔne asan aba mu bio. Woi, yɛnkɔ ɛ. Na wode asɛm a mede bɛma me nyɛ bi nie. Ɛso ma nsi dwom yɛnkɔ. Ka bi kyerɛ no, aberewa bɔne asan aba mu wɔ ha. Yɛnkɔ. Mm. Sɛ wo Sɛ wo soma sɛ wo soma sɛ wo soma akokɔ ɛsɛ ɔnkɔtɔ ɛnam na wanyɛ ɛnam no bi a ɔba nyinaa na ato no adwendwen efisɛ ɔno amu na ɔyɛ ɛnam. Hwɛ aberewa ne nan mmiɛnsa nso owu a ɔde mmienu na ɛbɛkɔ asamando. Nokorɛ. Ɛdeɛ nokorɛ. Ae. Ti si biribi kyerɛ no. Adɛn ne nan no womfa nkɔ ana? Si biribi kyerɛ no ɛsoma ne yɛnkɔ. Ɛyɛ. Hwɛ, baabi a amanpolisifoɔ mpanyimfoɔ atena ase redi asɛm no, besi nsuo mpa hɔ. Ɔbɛma amanfoɔ adi Sɛ, m'asɛm o. sɛ wiase ne nsɛm nyinaa na ɛgye a, anka wabɛpete ne bakan ne asen. Asen petira pa, mpanyinguro nti na ntiriwa pa. Saa? Ɛyɛ asɛm o. Yɛnkɔ ɛ. Nea wabɔ ɔbra bɔne di ohia mu, ne di ade ne wu yɛ na papa. Hwɛ, sɛ ɔtwe, onya bɔɔdeɛ wie a, ɔda mframa ase. Aboa nantwie, sɛ aboa nantwie sɛ ne ho na ɛyɛ tuntum ɛs ne nufoɔ nsuo deɛ ɛda so yɛ fitaa. Bɔde da. Nantwie ho yɛ tuntum a, ɛkyerɛ sɛ nufosuo yɛ tuntum. Ɛyɛ nokorɛ. Bɔde da aseɛ ɛna ɛho hia ma dwadini ɛnyɛ kuani a ɔdɔɔ n'afuo. Yɛn deɛ yɛbɛdi adeɛ. Ɛnokorɛ. Awaresɛm te sɛ mbaa kaba, woto anim na akyire so repu. Hey, problem wɔ mu paa, na yɛ dɛ hu. Mpanyin se, sɛ kɔkɔte ba, sɛ ne kɔte so kye ne papa kɔkɔte a, na ɔyɛ kɔkɔte ba bɔne. Mepakyɛw, nyɛ me na mekaeɛ o. Yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Sɛ na anka menim sɛ mako ɛɛbɛbre ayɛ ayɛ me ahyehye me sei a, anka me wini bunu. Hwɛ, ameko ɛɛya paa nso aboa bi ne ne mma tim. Ɛnokorɛ. Sɛ anka menim sɛ borɔdeɛ ɛɛbɛbre adane kɔkɔɔ a, anka manwe ne bunu ansɛe me Akyekyerɛ se. na ɔse, akyekyerɛ bɔ ne din hyɛ hɔ na ɛnyɛ dɛ. Akyekyerɛ na ɔseɛ se, sɛ anka ɔnim sɛ borɔdeɛ ɛɛbɛbre adane kɔkɔɔ a, anka wanwe ne bunu ansɛe ne se. Hwɛ, Philip, sɛ ɔse dade fidie po asɛm nti ɔseresere kyerɛ wo a, fa wo nsa hyɛ n'anum na wobɛhu sɛnea ne suban teɛ. Ɔkɔtɔ. Ɔkɔtɔ ɔnka o, ɛso ne kyia na ɛya. Hwɛ, sɛ egya tɔ kwaeɛ ase a, abosom akoterɛ, osua mmirikatuo. Ɛnokorɛ. Mister Obinyanko. Owuo mma, ebia ne nsamanfoɔ. Owuo ne mma, ebia ne nsamanfoɔ. Mo nso mode asɛm bɛbɔ yɛn. Mo sini ɔfa brɛki nti nyɛ deɛ mobɛka ni. Yɛnkɔ Asuman. Sɛ ɔsono ndompe gu a, pataku ne ne mma nda hɔ. Adɛn na ɔnkɔda kɔm? Hwɛ, ma menka na te wo ho ase sɛ, Philip, ɛnyɛ adufuru pɛ ne anibere na ɛyɛ wo a, woakum ɔsono ti so ogya, aserew atwam a ɔse ne nsa ato no boɔ. Baabi a ɔsono ewu atɔ no, nnompe ɛmpa hɔ da. Dabi. Hwɛ, pataku, ɔmmɔ nsaa koraa, ɔse ɔkɔtu funu na wakɔbɔ nsaa, ɛnna eyi ne deɛ. Ei, asɛm no bɛyɛ critical. Yɛnkɔ. Sɛ ɔbaa bɔ ne kra wo sɛ ɔkɔ aware. Kɔ, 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 kɔ. Sɛ, sɛ ɔbaa bɔ ne, sɛ ɔbaa bɔ ne, sɛ ɔbaa bɔ ne kɔ aware ase a, ɔto bankye a ɔdua. Ɔbaa a afe nto no aware ase no, bu nua kɔ, ɔna ɔtu bankye a ɔnnua. A, ɔbaa a afe nto no awareɛ so no, sɛ ɔtu bankye a, ɔnnua. Hwɛ, ɛyɛ wo ara wo maame anaasɛ wo sewaa ɔtoe yi. Ɔse me ba a menka nkyerɛ wo se, hwɛ, Ada a ɔbaatan bɛyɛ nkwan a anyɛ dɛ no, ɔse nkwadaa, anso a mommɛgye biom, na mmom ada ɛbɛyɛ, ada ɔbɛyɛɛ dɛ no, ɔse monyɛ no kakrakakra, na ade kye a, ɛbɛsan adi biom. Management. Kontompo ni dan, yɛpa so ɛ nanso yɛnhye no. Hwɛ, kontonkuro wi kɔ owuo pataa nyeɛ, abɔfra wafa no, abɛgu no, wagu no nsuo akye no, na wablo wɛnkyɛ na ɔkɔ akɔyɛ na wawo atu na ɔte n'ase kyerɛkyerɛkyerɛ, wogya no akɔhinta. Konto, wose owuo no yɛfrɛ no sɛn? Kontonkuro wi kɔ owuo pataa nyeɛ. Atweaa. Ei abusua yɛnkɔ ɛ Pope. Wonyɛ aduane a ayɛ ama asiri pɛ bi nanso ntonko deɛ ɔretɔ nko ɛ ɛnkyɛ ɔbɛda ano. Apia oo abusuafoɔ momɔ mo nsam kɛseɛ mɔ mo nsam kɛseɛ Ei ɔsan hiti wei di adanseɛ sɛ daakye nananom sɛ menni hɔ a m'akyiri bɛyɛ dɛ paa na Mister Obin bɛbu baa wo so owuo yɛ deɛ bɛn pataa nyɛ Ei asɛm paa na aka ne sɛ wonim sɛ yɛwɔ suma bi wɔ Ghana bosom bi wɔ Ghana yɛfrɛ no pataa nyɛ Wokɔbɔ dua a ɔte, na abɛdane deɛ ɔse n'aso asi. Abusua wei yɛ fɛ edi kan. Yɛba bɛhwɛ sɛ nkwadaa wɔn mfe no bɛtumi agyina a, yɛama wɔn asan atoa so. Na ansa na no, yɛbɛkɔ Gyampomani Pope hɔ na ɔde mma dodoɔ a ɛtumi guu fam no na ɔde aba. Ɛbɛ yɛ bɛ, ɛdɔɔso koraa ɛtumi ka no mmɛ, ɛna ɛdɔɔso nso a ɛtumi ka no mmɛ. Na woanhwɛ yie na woka n'asɛm nyinaa ka ni a, wobɛkɔ akɔka no abɛ. Enti yɛtwa yɛn ho na Pope de ɛfa a aduru yi deɛ anuanom nyaeɛ de aba abɛto dwa. Gyafumani Pope so mu wɔ hɔ. Me kurom. Yoo, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, saa berɛ yi na mekɔ so a meka bio sɛ dwumadie yi, yɛn papa Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ ɛyɛ Amerika, USA, ɔwɔ USA, ha, United States of, of America, Ohio, ɔno na dwumadie yi ɛsi ne serɛ soɔ a ɛɛ ɔtan mmɔfra yi akyi. Ɛnti saa berɛ deɛ papa baabi a wɔ biara wote yɛn nka a na yɛkyɛ wo papaapa, ɔma no nso wɔn gu so yie papaapa. Ɔfa a edi kan deɛ, yɛn nuanom, yɛn mma yi, yɛn ɔfa yi. Ɛda adi sɛ ɔfa yi deɛ, akɔyɛ pinkyenpinkyen ama wɔn mmienu. Ɛyɛ Philip Esuman, ɛɛ otumi bu ɔha no, nanso no, edu baabi no, na sɛ ne mframa ɛso atoeɛ ɛma ɛyɛ Mister Obeng ebebu faa ne so. Eti ma Esuman mma no ɛkɔkɔyɛɛ 97 ɛna wei nso no ɛde kɔyɛ 99. Saa na ɛkɔkɔyɛɛ. Yoo. Deɛ ɔne n'abusuafoɔ san no m'asɔmudie a, na sɛdeɛ Pope kaeɛ no, ɔfa a ɛdi kan no, yɛdwene ho ne ahwɛ firi sɛ yɛhu sɛ ahoɔden no wɔ fam ma binom. Na monkae sɛ yɛn ɔpanin ɛyɛ Bismarck Yaw Agyapong a ɔwɔ Ohio, ɔno na waboaboa akansie ano sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ abɛbuo a yɛde di dwuma wɔ Ghana ha no na ɔma ɛhyɛ nkuran. Enti sɛdeɛ Pope kae no, sɛ woyɛ obi a w'ani gye sɛ wopɛ sɛ woba bɛbu bɛ no bi a, ɔsan maka kyerɛ wo dada sɛ wo deɛ wonya bɔ yɛn ahoma no so a, baabi a wɔ biara no, yɛbɛdi w'akyi. Sɛ wohia sɛ yɛde wo ba Nkran a, ɛsɛ yɛde mfidie. Me ara me director koraa se, ɔno Nana Akwa Abɔmmɔfoɔ wɔ akansie nti yɛbɛkɔ Techiman. Nti wo a mowɔ Bono East hɔ no nyinaa, moboaboa mo ho ano a, yɛba hɔ, yɛbɛhyia Techiman na yɛaba abɛtwa. Nti yɛtwa yɛn ho. Akansie no deɛ bebree wɔ hɔ nti monni yɛn akyi. Madi kan aka sɛ meyɛ sotie na memfa mo nkɔhwɛ. Ɛpeaa oo.